Romafoɔ nwoma Tidu. Gyidie ne bɔneka. Anuanom, deɛ makoma prehwehwɛ yɛ me mpaebɔ a mebɔ srɛ Onyankopɔn ma Israelfoɔ sɛ wɔbɛnya nkwagyeɛ. Mɛtumi madi wɔn ho adanseɛ sɛ wɔyɛ nnipa a wɔde mmɔdemmɔ som Onyankopɔn sɛdeɛ sɛ, nanso wɔn som no mfiri nimdeɛ mu. Wɔammu tenenee a ɛfiri Onyankopɔn no, na mmom wɔpɛɛ sɛ wɔfa wɔn ankasa nimdeɛ so. Yei amma wɔamfa wɔn ho anhyɛ Onyankopɔn pɛ a ɔnam so ma onipa wie pɛyɛ no ase. Kristo ne mmara no awieeɛ, enti obiara a ɔgyidie no bɛyɛ ɔteneneeni. Mose kyerɛɛ sɛ onipa di mmara no so a, ɔbɛtumi asɔ Onyankopɔn ani. Ɛberɛ a wɔtwerɛeɛ sɛ obi pɛ sɛ ɔnya nkwa a, ɔnyɛ deɛ mmara no ka no nyinaa. Nanso wɔn a wɔn gyidie nti Onyankopɔn agye wɔn no, ma wɔmmisa wɔ wɔn akoma mu sɛ, hwan na ɔbɛkɔ ɔsoro akɔfa Kristo aba? Ɛna wɔmmisa nso sɛ, hwan na ɔbɛkɔ owuo asase so akɔnyane no aba nkwa mu? Deɛ Atwerɛsɛm no aka nie, Onyankopɔn asɛm no abɛn wo, ɛda w'ano na ɛwɔ akoma mu. Yei ne asɛm a ɛfa gyidie ho a yɛka no. Sɛ wopae mu ka sɛ, Yesu ne Awurade, na wogye di sɛ Onyankopɔn na onyane no firi awufoɔ mu a, wɔbɛgye wo nkwa. Na yɛfiri akoma mu gyidi na wabu yɛn bem, na yɛde yɛano pae mu ka na yɛnya nkwagyeɛ. Na Atwerɛsɛm no ka sɛ, obiara a wɔde ne ho to no soɔ no, n'anim rengu ase. Nsonsonoeɛ biara nni Yudani ne amanamanmuni ntam. Awurade baako no yɛ Awurade ma wɔn nyinaa, na ɔhyira wɔn a wɔsu frɛ no. Sɛdeɛ Atwerɛsɛm no ka sɛ, obiara a ɔbɛbɔ Awurade din no bɛnya nkwa. Ɛbɛyɛ dɛn na nnipa bɛnya gyidie wɔ Awurade mu na wɔabisa no nkwagyeɛ? Na ɛbɛyɛ dɛn na wɔate, gye sɛ obi ka kyerɛ wɔn? Na sɛ wɔansoma wɔn nso a, wɔbɛyɛ dɛn na wɔaka asɛmpa no? Sɛdeɛ wɔatwerɛ sɛ, wɔn a wɔde asɛmpa no ba no nan yɛ fɛ, nanso ɛnyɛ wɔn nyinaa na wɔbɛgye asɛmpa no adi. Sɛdeɛ Yesaia kaa sɛ, Awurade, hwan na wagye yɛn asɛnka adi? Ɛnneɛ na gyidie no firi asɛm no tie mu, deɛ yɛte firi asɛmpa a ɛfa Kristo ho no mu. Nanso mɛbisa sɛ, wɔante anaa? Wɔteeɛ. Wɔn nne akɔduru asase so maa nyinaa, na wɔn nsɛm nso akɔduru asase ano. Mɛbisa bio sɛ, Israelfoɔ te aseɛ anaa wɔante aseɛ? Deɛ di kan, Mose ka sɛ, mɛma mo atwe aman a wɔnyɛ me man mpo ho ninkunu. Mede ɔman a wɔnni nteaseɛ bɛhyɛ mo abufuo. Na Yesaia de akokoduru ka sɛ, wɔn a wɔnhwehwɛ me no hunu me. Meda me ho adi kyerɛ wɔn a wɔmmisaa m'ase no. Na deɛ ɔka fa Israelfoɔ ho ne sɛ, ɛda mu nyinaa matrɛ me nsa mu ama nnipa a wɔyɛ asoɔden ne nyiyia no.